Attention TV send munim dande ina ya somo sompa ene so be mu e wo Adeiso market ene no ye baji adwenkyere kan wadwen bre so ye bie kwan to mo bia kyere adwen sede sene fata ye nya maame bi wo ha obekyere na adwen sede sene fata ye maame am akwa baba Attention TV yo me to odin ene juma odin ya me to moro Adeiso gwaso gwano so won to hwe yengwaso won to hwe omanu mu ayedin ye ho hwi kura enyeye won to hwe ebro kotoku 4.5 ubede na wetiti na so omanu mu ayedin dodo ye ho hwi kura enyeye na o sha how ben na mo face wo market ano market ha baby ye wonu na enso ha no nso tama cars ne hawen cars ne hawen pa baby ye wonu cars ne hawen omo be pakisa na ye ho kire yen cars ne hawen pa me haw nyina ne say Upper West Achim district tipafo say yen kwan e wo ha nyina nti aha nso ye market center to say cars nko ka ma efianse ne ye district foforo wo ye mpasu ayiso ufa ha anwea na wotu ufa ha anwea me no kasa sesi ansutoi kwhwe na tipafo aye yen kwan nti me pe bi so ma mpanyene say ye mani nya seat e wo Upper West Achim no sese no tipafo no ohawa wo ha yen sesia no anamombe no tufa ho o anhwe ni ya next 4 years ye besan ato atia MPP efi say ye hu say yen district ha wo mwa yen niama bi ekoso ha ye ka wo mwa yen sesia gwadifumba nyina aka nkurase wonya ka ma tipafo asese yen kwan nyina nti wonye bibi mfa ho ma adora na frame say o okay e pese o kan wadwen o man sen na hu ne wadwen kyere fa bibia me de o man no de me hu no say ekoyi do but o hawo nketenkete bi na ama o man no impum tuduma e say ye no ntumi den enkoso one leaders na ye to abamo mo ne come say omo ba afeno so na so mo ba na say bia mo de promises bebreba omo koduru ha na ye so mo refi 4 years time na say akakakra ma abato na de asan so dubio no na mo asara mo be ye den o be ye nyama o show so say na be hu say you am pass mo ba omo be ye dwuma but say de aba no yesan so mo vote ni be wa omo kwa na omo asan so gya no say na sitina enti wo hwa promise ba ko ben pa na so a yetumi kan amam me promise I make the previous years me machine man ka say anka but this time I resolve here about hospital issues now your president can ho asem some months ago abra coronavirus edin epeja ye no o ka so be see hospitals na dey bebre ama se na be ya hospital na dey yembre but ya hwe ni ma ye hu sa hospitals no nsi ye besra man pani hwe sisi ya besra man pani se obe nyama wano se na be ya ye ma me wana se nnuanu mo ko hospitals na ade no omusumutum like omu hu beto mo se na be ya omutumi na the better treatment ayi na eden e hwehwa amaman no side etumi akoso me di Thomas Nialote me yokuyani pato ya pese wo kire wadwen e kan wadwen fa hawa mo fam asekuyani ya hono no ya fa ha bebre mu aha bia ya fam no afi ye nyuma ye no ye ya ta kwa no nye nti e dey say obi baba ho abeto niama wo ho ye kwa no ayebasa afeso niama ye se nya ye de be yakuya na ebekoso no ye nsanka e bia waka se fertilizer ukwana kwa koto a ya tusu bebre untumi nto nso ye man card se ye mfa nkode nkoto ye de costos ye benya nso ye kwa ye nya abode na na obesa koto nti ma kuadwuma na ye ho no ya fa oha mu ye ye bre ye nya nkoso bia enfi government ni chen dunya anka den na banyamo minya ya anka abanu ntu nipa mra ya area ho mo ho na se niama bi ho a wo be hwe na se wetumi aboa ya wo meboa ya yeguso ewo aje amanfo adwen efa enema ha omo anase enema bia omo angasa fi se enkoyi no ewo so mutumi e kire omo adwen ntine no ya se nya ebra ba ko bema odiri sen abache frame Samuel na kan adwen breso den na ha o me so kakra me wo kan se sisi de youth no ye na ye bre se bibi nkoyi a enche ye na be bre because empany4 no manyi na sisi no omo ni hwe mayen nti ye na say ye sorry na take action say ye be boy me say no nka ye wo me so be say Ghana ye 30 million ye wo me so be 50 million anka Ghana de ni be si de minim
because empenifo no mu dia abro no mo ye na ye kra because omo to meet am ba eco school abro chiri na Ghana school no ma ye ne basa which means omo mu say Ghana education poor omo nu say poor na omo ye ne poor ama ye ne ye ma me no ye de ye ni sika asa na sese wo be ko anim no se wonim pani bi wo ba bi even se we school na records ye kra say you went to a protocol asa na obenya adwuma bi aye no din we nyina wo ho youth no so doso youth no bre lack of youth development no so eno youth no munya adwuma bi aye nsisi a oko street ni so a nyoma bone na omo ye sisi obehu obi ano na o se oye dread oye say yeah eno na sisi aye pese youth no omo ma ya adwen one na enso yen fight for our future because impendifo no sisi omo nyina wanwago na omo yan se omo beto ka kese na omo adedam yende omo nhwe ho yeah nti yan na say you fight for in future nti unya nka youth for no den pa na nkomba ya betumi they are fighting for future now kan sisi de I say power through voting no you say MPP na NDC say omo din abro nti you have to change them bibia won yensem say yenyina ye den adwene ma wona edu abato so omo chiche emo ana so omo chiche bibi ma na yedi wi asa omo nya power no onu bi say ode omo na ba we die wi wato abe che flash screen ama wo wa hwe wi nti no na ode be sna oda chi ana nti mo man hwe ne say next 4 years e bai ye be system MPP NDC nyina ye hu say omo nyina ya abrofo omo 100 years say omo fan Ghana ye kra still Ghana will remain the same as it is nti no ese ma youth na say CC ya adwen na ye bibia wo yensem ese bibia wo omo sem say Ghana no omo so mo beto ye mpenifo mo beto ye nti omo bedi su no mako next generation yen so na ye ba nti ye na ese ye tutu ye nyoma yi na Ghana e fa ntomo publish fra midin de amaboate meton aduane na madin kire kakra me kire afa oman hu ne se yare ya abedi ye kodi ewu wo oman nyina so ni America ne se oman ni nyina ni nipa ye wo mu nyina no yemfa adune baako ni ehu se yare no ewo ho ye adwuma na Africa ha ni ehu ni ye ya toa so a ebetu ase ekora eno wonti e wo man yi mu ameye dwadie yinkola suku ko adwuma sam yesika sam nyina ye basa efa de be hunti yare yi hunti nti de mama kan se yen hye ye ho so ne yen fa mpa bon so ntaye kire ne ni imra no so bibia efa se ye be ya yare yi endi yenya no yenye ne enya politics na ye de yen na nyo obi na kaka se yare ne nye den emra obi nim ba bi efi bae abeto yen den ne ye na afiri ye so ene ne ye mompa ye se kwan ben ene ye de fa so na afiri ye so etia bio o hwe yare ne ye sukui ene se nia ye ma mpanyin akufu ado adawroma ode ma ye free education ye mo bebre nti free education na se one de o ye se nka obi an kobi na memfa ne se dwumaden obi ho ntumi no even access it to scrapon to me no na ko school no benya obi ba de bi adi wo no office na je se ye nyina nsa na enye pekura pa na nyina ye nsa na wo so na nso e de aye politics se de make an first year no person win nti no de free education by na de aye free education enye ne sa ho yo no person ke ye nyina ye nya pe no ana se ahokyere ma no nti na mo de free education ye de e bae na okasa ebi nso nti ase no wagina no asi bone na de onwo pe no onwo ka mesre e ba ne sa sabi ya nkobi ti se de me ma nkobi sei ye mi se won wo ko bi ni sa aban mu ete sei oh na na si sei asa ana mo ko aban mu nka sei bibi ti se free education go de ne yellow emoaye nti kwa na ba fa so onyina be kwa ne pepepe no won aba ne pepepe na nkola no so nko chihye baabi nkola ne bi ye nkola bone okase gold 1 month 2 weeks no ba di wo school mu ho no e se okofie no o se mi ko school ma ye se mi ko school ma me ne so nte boy nti de ba ne meka bia no wade adi obaba anyanye mu a eye kro no anya kro no eye wi no koke ne mu ne ade ese no ma ne anim gu ase ne de sha aba no sa ba ne nka hwi yo on fa ya hye de bia so fa mayo nti yesre
yɛntu yɛ ma no fo wɔ sukuu nhyehyɛ na nana nso hwɛ ma yɛ na gold ne yɛlɛ ne nyinaa nyɛ dɛn ɛntwam ne yɛnte aseɛ sɛ ɔboa yɛ sɛ yɛ nyinaa yɛnkɔ sukuu sɛnea somebody bi si kwan hɔ bo sɛ ha na meekɔ anaa mɛdu baabi a meekɔ mpamkyɛw megye mu so mpamkyɛw yɛfrɛ me Dwobroni na na ɛte ne sɛ Adeiso anom aguadifo no yɛ maame no ma wɔdi gua no wɔbrɛ paa na adwumayɛfo no ɛnso yɛbrɛ paa because of nneɛma nkɔ ye yɛ system no mu ayɛ basaa yɛn lɔlo kwan no bi te sɛ Dukofi kwan akɔpem pepo ase nto krom kɔ sukunu akɔ kɔsi kwadwa ama hɔ nom kwan ne de kwan ne nye kura afɛ tipafo no nso kwan ne nye nso ɛno ane sɛ wotu na tena wɔsan de sɛ yɛn kwan no saa nso yɛnyɛ panyin biara na waka ho asɛm anaasɛ bi a kwan no nso wɔn atuma gu so fiti wɔn toa so biem nso edu abato pɛ na wɔn asesa wɔn cars na wɔde aba akura hɔ sɛ yɛn ne anim abato yɛ mmra na yɛmɛto abama hɔ na ɛwɔ yɛ ne de yɛsrɛ ɔman panyin so ntwa n'ani na ɔfa mɛhwɛ Dukofi kwan ɛne sukunu kwan yɛsrɛ paa yɛn nsa akyi de yɛn nsa yam wɔmɛboa yɛn ɛne yɛn kwan no na afɛde yɛn adwuma nso yɛn nya aboafo no afɛde wɔn ntwa wɔn ani mɛhwɛ yɛn ɔboafo biara ni wɔ nanso yɛayere yɛn ho akɔsua yɛn so yɛwie nso aka no bɛpia yɛn akyi fie nso ni bi nti na ma yɛn adwuma asɛm ayɛ dɛn ayɛ basaa nti yɛsrɛ Ghana ma mpanyin ne ne mpanyinfo sɛ wɔn ntwa wɔn ani no wɔmɛhwɛ Adeiso titiriw yɛ yɛn kwan no tutu nkoa na ɛbɔ yɛn wɔbɛkɔgu aso baako abɛba na ho ayɛ fi wobɛdu kata akyerɛw yale nkoa sika kakra wobɛnya wode bɛ sɛ ho ade bɛyɛ bibin na ɛsɛ wosan no kɔ hospital anaasɛ wode kɔtɔ nduru nti yɛsrɛ Ghana ma mpanyin sɛ ɔntwa n'ani mɛhwɛ sukunu kwan ɛne Dukofi kwan yɛsrɛ mo sɛnea wɔde tua no dan dan nyinaa yɛde nsɛmpa na sɛ amanfoɔ adwenkyerɛ ɛbɛrɛw sɛnea wobɛtumi ahu deɛ ɛkɔ ɔman no mu ɛna nso yɛbɛpie mu ɛwɔ Adeiso market yɛbɛgye amanfoɔ adwenkyerɛ sɛnea yɛte dan dan nyinaa subscribe na afei tumi sɛ na obi nso entumi enya bi Attention TV we inspire more medin Ade Franco Aku asante